Yada se papa umre no adaje a ode amaye me sure se nenso wahunu fasode ai wo anka mu tinyame yadom ochena nso adaro makaye ho na dwumadie no yemfamro Endpoint Homeopathic Clinic adaroma ene de ebro wo Fredog 0244867068 0244867068 ene adwoada ederade ase mesro kan ye ho na wotwe mu opese na bibia kosuye na wotwe mu kosuye de ma odia na ne apomuden komoye de ahyase ye se toaso na atumi aboa wiye papa Adom nti C4C Homeopathic Clinic and a hospital omguswa ne multimedia ye adwuma Adom TV Badwam nti enne yasan enya C4C Homeopathic Hospital wodendua yi emoba son of fefe Mabel Amadazi ono na okasa de ma C4C Homeopathic Hospital hanti Dr. Chematene Dr. Siamo yeda mo ase papa adwuma so amode ye ifi atwamu yi se afi mu de emese Mabel aneko papa memo akwabe na memo official panso safi mu nyina the whole of this year me share okra na nyame adom ne ye share mo na Dr. Chematene yesiamo mo ho ye de nyame adom obia ho ye de nyame ase papa C4C Homeopathic Hospital ene ye hwede ene ye bekasa afa liver ho ena liver ne nso so ne ye ba be hwen sunsanso boni a alcohol enya ewo liver ne so eno na ende ye ba beka ho asem enti woni say liver na nkasa no the second largest internal organ eboa emanipadua no etumi enya ahoɔden sɛ yeyi akoma ni free honoma liver no eno na ewo honoma ono nso so eboa emade a yehia wɔ nipadua ne mu bia no yetumi liver ya na obo akoma ne ho ban ono anobo other intestines ne ho ban ono anobo yefunu na yefre ni stomach no ono ana obo ho ban se bia yanum eduro ana se wedidi ewie na yefunu no asoni so ewie no the end product na ewo se nipadua no ana se ahoɔden a nipadua ne so hia no liver no na obehwehwɛ mu na wacheche edi ama nipadua ne nyina ama de sefata bia no wetumi aye liver croya na osoni mmoja so edema ye small intestine any ye large intestine any ye stomach na nkasa no enti se ye nom ensaden ebetumi ekum liver no na hoɔden no ana ebetumi ama ahoɔden no aba fam ama juma a ewo se liver ni ndi no entumi endi ni yie because ahoɔden ni ye 20% na se wonom alcohol na se alcohol no ebetumi reduce 15% of it reduce 15% of it entumi emboa ema liver no entumi ngina ne na aso yie enye ejuma ewo se onye no enti eba ne sa na hwɛ sɛ wo average human being ana sɛ average nipadua bi wɔ hɔ no ma ekɔ nanim ɛkyɛn wo die no because wo die no to machiw aba ho a emboa ɛno nso so na eba ebenya nsunsuanso bɔne ewo wo nipadua ne ho sɛ wonom ensa ebetumi ama wenya srade bebree ewo wo liver ne ho ɛno susu ebetumi ama wenya bibia a yɛfrɛ no liver hypertension enti imagine say wenya liver hypertension and as so betumi enya liver hepatitis eno so no eba na che say lead to liver cancer enti na eba ne sa na entumi emboa wo nipa no ema wontumi enye de wo se wonye eba ne sa na nsa bebre ecosystem ni mu a obehu se wo ye bibi kakra bi a na wabre wo pagya adikitwa bi na efri wonsa ato honom ube nante kakra na weni so ebrewo naturally ye wonuane a wodi a ema nipadua no alcohol a onu ni hia enye se wo de no different one bi eba beka system ne ho eno na ekwa a foreign product ewo nipadua ne mu nti ebenya nsunsuanso bone ama liver na nkasa no entumi enye de wo se enye ena nipadua honam akwa awa no obia eboa na downfall se akoma no eye ne de awia ewo se liver ne nsum besomu na ono nsusu ntumi enya mankrofo na other organs nsusu e depend solely on the liver
to operate. And imagine say adia nankasa na gateway na enam so na ubenya apomuden papa no ho atochima infections to cry etumi ebemu ewo honom no enti na C4C Homeopathic Hospital yakwakofa liverton ediaba say da vinyame adoma next week me de beba ye de liverton ediaba say enchen entenase na tomachi obi emba wo liver ne ho ansa num liverton na entumi embuwe ni pedua no entumi en strengthen en she liver ne den na liver ne nsusu ntumi nye na ejuma ewo se enye ebetumi aboa wo amade a ewo se liver ni ehia bia ahoodin bia ohia bia no liverton ebetumi aboa wo ama wenya ena eni jese me wo liverton ne ho ene se liverton no any side effect bia ena obia etumi no mu bi enye edura eye restricted anase ye beka se bia opemfo ontumi nom ana akola ontumi nom with C4C ye liverton na ye de aba no opemfo ebetumi anumedro ni bi akola kra nde ya wo no kra no ono susu obetumi anumedro ni bi akola enkola ni na penny enkokrafo obia ebetumi anum liverton ni bi enti na enye se bia eye restricted obi bia etumi no ehin na bi wo just C4C ana ye call pharmacy bi ebenya bi ubenya bi ewo top up pharmacy Kelmed ehon suso ye wo bi ewo honom na C4C Homeopathic Hospital yankasa ye pharmacies nso a ewo Ghana hanum bebia suso no ubenya bi ewo honom C4C Homeopathic Hospital a enuro no bi ewo ho pacho wade ebi ewo honom enti ubetumi aba enye necessarily say wo ba hospital say wo ba beje ayareshe wo ba wo say wo ba beto wo liverton na wo ko ana ye number na me de betudwa no wo fra na waka say liverton ni bi na wo pe ye be ye delivery e de abrewo e wo baby bia wo enti no say wo hia bia enye wa dwendwen say bia e wo say wo mbra hospital ansa agise e bia wo special condition bi and as a special case bi na obeka say wo ba hospital honom na wa ba behwe wo ni pedua ni mu but say wo pese wo mbo wo liver ne ho ban dia wo benya liverton ni bi ato ewo yaso ye honom wo frɛ ye nsusu a wo benya bi ato ewo ye nchen ye number no 050 0040 331 050 0040 331 and also say 050 0040 328 050 0040 328 wo freye na se we nya ye kra ubetumi asend ye WhatsApp message ye be respond na dia wo hia bia no ya ye e dia ma wo anopa ya make say ya ye branches ahodo e wo Ghana hanum ni na ya tenase a ye adwuma enkran mantemu ha ubehu ye e wo Adenta SDA junction Adenta SDA junction sa so na wodi wani etremu e wo Asante mantemu a ubehu ye e wo Ejuso kwa mu fitemu junction Ejuso kwa mu fitemu junction sa so na Thakradi ye di adwuma e wo Fijai ye ben May Sports no e wo honum Cape Coast ye di adwuma e wo Green Hill ye ben Addison Gardens sa so na wodi wani etremu e wo Agona Odobin so a ye di ye adwuma e wo honum enti anopai ya tenase a ye adwuma bra na wo soso behwe wapon modin na se wo hia liverton ni bi nsusu a entwintwan wo na ase bra na yentumi embo ye liver ne ho eban mo sa me your number ni bi number no 050 0040 331 050 0040 331 ana 050 0040 328 050 0040 328 eda say yes papa ti eye Mabel ama Dazi ne kasama for the C4C Homeopathic Hospital and I would say in kanene obekasa fa liverton ehun ti o pese obo liver no ho ban dia o frɛ numbers no a ombeje so baby ebi wo anase so ko hospital ho a na ko pe bi ato mame nkomra me oba ko bi nso ho ye ba ye beto so